Yabeda Yadawradi Yesu Christo so ase ene enyume nso onamne tumi ene na adom na adoye so aboye ho ba yente bone bia ha eye prophet Jacob Beche JBTV Kumase Sokoba Wu village ena mepacho ye wa ye de nyame asem eba memo akwa ba eba Salvation Hour platform yeso dodo a share more TikTok, Facebook and YouTube. God richly bless you all. Bomadana share la video no ma foforo sese na ye nto aso. Ebreko enti ye babo mpaye na afei nyame asem no ato aso. Robert, good evening. Good evening for. Na pondu sai. Na do na so e. Christo adomboko. Damiasi. Na zere emse na ohomfa. Na mo family. Kafra. Zere sa hoden aba kakra. Na do me ho adun se mo den pa. Na Awurade ase. Ene ye fa kompa bo mo na afi ye nto aso. Me na lo fo ba che me mo mpa ye. Twidi ampon kwa me your boss na sase na se nka ondinda. Amen. Tumi na ewura me ready to say wa call David. Odo wa se mpa yi bante de se opa ucho. Bante se me je me tumi asem. Obi bi obeti asem ni nti so pem. Such na adwene obi di Yesu Kristo achi. Ni fa mbon mbani shudu kan nyam. Ready Yesu Kristo bu hu mo bon kai na adwene nti amen. Amen. All right. Obed nyagopo nsha. Amen. Yo nyamemba ane adofo no mo a yene mo ahia ya bompa ya wie nti anwumre ya de nyame asem no eba Okay. ajebu ejano nya ba bedu Odu. True Faith Church International Kumase Sokoba Wu Village branch no enanso pa aba onkonkron edefa edifo mpenifo no so de baaye no Gilga omunimpa abo kese no Kwasem. aduru so Kristo ya domo a adechim na empabo no ehyasie Life and colored. yes echinikwasi ana empabo no ehyasie ndi dodo a ehweme ewo media no so omunimpa abo kese no baso Kwasem. Kristo ya domo a ochina echinikwasi anopa wache kura nonso na owo program no ase enya senketo ya sha ase kwasiara na ye chena no a 6 to 6 empabo na 6 to 6 ti na nadwo no ebo enwumre no nsia na yedikuku Obi anidi. na be obi anidi ochira no pa no obi amfa aduane nkana no je wo mo mu da duruzu Oh, okay. omo mo da duruzu kura no yabe mu madam kakra amna bobe 12 Okay. 12 ni eja wo mu no makudidi Didi kakra. No kanye bibiri on. ndawe Akra bi. ono koko ne bi atre baako Atere ba ko. se nyese wudi ame wudi dia no waduru Okay. aduro no so ano nya din bi asa Akra bi. beso so ano Okay. how the ni paso Oh, they say what the year aduane ne ensuo ne de bia mafura boma emwa Kwasem. ndi obi a wo hwa me bia no Gilga omunipa abokese no season 2 no baso china nti dodo wa abrochire nyina be bacho mo bese mo yem pabo no bi ne duwa motimi aye number no wo hwa me TikTok Facebook and YouTube number no da screen so ofra no bedin komo na software bompire maw e bibia e kama ana TikTok no so no ko profile wa number no da obecha nyakopon hia ma so wa like video no. God bless you. Ya bompa yewi. Nempa bono ye shase ye kina na nadwo no. Ko sera nadwo.
deliverance okay kosera na dwe deliverance session ai me say deliverance ebe bo no enya zanketo a ye kura be boy bi ye ni abebo ye ho obi a wajibi share obi a bejene de because who say obere nyame adwuma ye no you ni bebu okura oye nyame adwuma ne kama wo okay oye no 24/7 so ti ase problem bi any ho okay but opade a obre azana zaka so ti ase obi kura na so obeboa no kura say ye dey no fi no nyame adwuma kura ye kura ye say ye sika aso na boss you di for so ye sika so e dey ato adwuma no so ke bia go bi akọ sign contract 2 years ne da ho nti wo dia ne so sorry a wafa baabro no ahwem quotation ba kukura timi piriji se wa sign to ho 2 years TV ne radio so ko preaching no kanya 1 hour o okay average no ka 1 hour 30 minutes when for crown when correct 1 hour 30 minutes and when ya botre teachings ya da form hot preaching so when ya botre chirechirem fan baako na bu okura message ne kura wunwie ya fra bibia huruja papa bebia bebe me ya nti ya nanka here time on say time bia na so nti no say yes dey to for mo a ya hwesiri city da fom boko chichimu yi urade insha me angaza me ma me mapoma urade nyagopo insha bebre me ka say e bo no nkuna Lawson TV Lawson Radio yes so penny with for Jacob Bechi oba so live enya senketo 9 to 10 and ochirikwasie anopa 6 to 7 ojina TV no so enya senketo ana afi wochina anopa koro no a 8 to 9 evangelist Kintom TV the message ne be fawo nti na kura me hedan tiatem bibi ahwa na me ne nakosi nti ya de to form kakra bi na yeti nyame asem kakra nyame adom o chena ne mbabo ne ba so nti ba bia wo hwe mi firi bia no bomode na ebepie mu kuma se sokoba wo village Bola Junction ubedu Bola Junction also hwe jiri kokofo no e beje ofe so ama bibia aye kama mbabo na ye ne chena na akwankyere ho ebe ene na ye ye di ewura mpa abonim akwankyere ho ye di ewura mpa abonim ade cleanse ho ama ye mpa abona no atimi aboa ama nyame nso abesum te adware beto mpa abono so ebra na mpa abono beba so ukuada ene main prayers no and the one God on say ukuada na ye mpa aboda ankasa nti ukuada ne de one man tem onya ba bi ntina nti brantem ne benya edanum ho wura na bibia nya nkoso ukuada no so no akwankyere ho ebeye ede ama ye ho e free akwankyere nu ntu akapre wansiri ko ntu ya dabe ntu akapre ade ewo mu an ze ye yisika bo nyame adwuma wo bi a obeyi bi ze evangelism na ye so pani eyen ene ye ni a odi bi asoma ye wo form no eye ka iskasem ba bia ye ti kura data ye ditwa life no month eye 1000 Ghana yes enough form kura life be just en ehunsem nti nyame adwuma ne ye wi iska firma nyeyi ye penso de isika dia na ya se binu mutewa ana modi nyame adwuma modi iska modi iska na ewiase we na de ba de na o peso ya wi isika firma be yi wi iska firma enyeyi aware yakura awo so no yire etie no so ba be do be ma be do ma de bia ni gie wi peyo ama aware na ye so kama che so kama aji sezika wo me na me ga jo be ma kura so ware na uni sika o yire kura wona wonna wona wonna da wode dako ye be gura wade enti yanto aso enti Kristo ya doma ukuara mbabo be baso aforbom ukuara no ye be ba fode e dia support evangelism no TV and radio yawada mbabo be koso fiada anope be mbabo ne fiada najo ya ye watch night e dia kwankyire twato a wodi hunkunu die ko ofie o ha bi e da so bia be piem kuma se sokoba wo village watchini mbabo ase ache bere me kache o se ibire bi aso onyankopon ni munyam be dadi ama won so wa hye ne munyam inshanka oba de din amen
yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra na ɛdɛ message a mede ba no obere ɔsɛ nka medane topic yi paa o sɛde topics no dodoɔ no ɛba madwene mu no nti yɛnka wei na ho okay ɛna nwummere nyame ba mene wotu anamɔ kakraa bi message a mene wɔka no mato di sɛ bɔne so wakatua bɔne so akatua very good bɔne so akatua bɔne sɛ ɔyɛ wadwen sɛ wobɛdi bɔne a ɛnyɛ wadwen sɛ wobɛdi bɔne afa ahoɔden daabi yɛ ne hyɛ binom adwen sɛ medi bɔne afa ahoɔden ɔdɔfoɔ wopa asesa wadwen ɛnyɛ wadwen sɛ wobɛdi bɔne asere nnɛ ɛde sɛdeɛ no akɔ awieɛ ɛnyɛ adwuma wobɛdi bɔne asere nnɛ ɔkyena wobɛsu yes ɛti wɔn nam a wɔn bu nkurɔfoɔ dan obi kura timi hyia obi na watwitwa si so na agyene ne ho nneɛma fon sika ne bibia na wɔde ɔkɔ a ne n'ani agye na ɔne ewiasefoɔ ma bi akɔtwa hyia table ho na ɛno etuo no gugu hɔ whisky papa bi deɛ ne boɔ de etimi tɔ bibi a bɛyɛ sɛ 5 million 10 million 15 million wode kɔ dollars ano akyɛke de kɔ saa sika ni ɛsɛ bi wɔkora de dollar na ɛtɔ na ɔmo tase na ɔmo ɔhye na ɔmo ɔnom na ɔmo yɛ sɛ na ani gye ɔmo wie a na ɔmo akyɛm deɛ ɔde contract ne baayɛ no ɛyɛ 50-50 yes nti ɛsɔsidi a ne percentage yɛ 50% na ɔmo akyɛ na obi ade ne deɛ kɔ wonim so afa ahoɔdi ɔbo sɛ ɛba saa no akɔtena tv ho na ɔtie news kɔnonom kɔbɔɔyɛ no na ɔsɛ tie news so ɔhwɛ sɛ atigya a na ɔpɛ baabi de ne ho akɔsie agya brother sister woni bɔne mfa ho ni wurade mfa bɔne nkyɛ obi tumi de ne pipes ɛbɛ ware kwabrane ɔbaa ɛtumi de ne pipes ɛbɛ ware bɛɛma no ni dɔ de ma ɔbaa no ɔnka no korɛ yes oni tɔ ma ɔbaa no ɔnka no korɛ krataa no ɔbɛ ware de no akɔ akɔntum ɛnne hia no nti binom tumi hyɛ da pretend as if they love the person ti asɛm no yi ɔbɛ pretend na ampa no ɔde no tu kwae ɔkɔduru ɔpɛ na n'adwene no asesa na wamu ahunu sɛ woyɛ adoe woyɛ chimpanzee mu chimpanzee kasongo mu kasongo yɛne ɔbɔ bra a ɛnyɛ yie wakɔhu buroni baa ɔmena yɛ kɔkɔɔ wɔne bidi atena kyɛ sɛ ɔde aseɛ nti afei na ɔde ɔbaa no ato tankuruwam nyame amfa fie pɛ na ɔbaa no abɔ dam brother sɛ saa adwene bi wɔ tirim asakra na sɛ wode bia nti obi nso a kɔpa kyɛw nyɛ saa daakye usu besu wurade ma bɔne nkyɛ ɔbaa bi nso tumi de the same thing ɛyɛ bɛrima bɛrima no bɛbɔ ka ɔhwɛ ne nua kora skul wowo nti wanhwɛ ne biem ɔnoa ne nua wanhwɛ ne bio ɛna ɔde sika ne dwetire abɛfaw ɛde wakɔ ne nafofoɔ nyina kora kan wɔ sɛ da sɛ ɔde aseɛ regina deɛ ɔntimi nyɛ me bɔne masɔ ne ho daeɛ koraa praise God nti munyaa me ɛma agu ahodoɔ wode wotira nye na ɔbaa no ɛhwɛ owuɔ nti regina deɛ masɔ no ahwɛ kwan bebree so nti wontimi mfa me nsim hallelujah ampaa na ɔde ne nkrataa bɛfa ɔbɛyi ɔde no akɔduru Heathrow airport London ɔmɔtena bɛsɛ 2 months ya afei bɛrima ka baako na ɔbaa ka aduasa bɛrima no yɛ no adwen sɛ wɔna ɛ bɛrima nti wobɛ pusu no kakra a ɔso pa afansa ka me mɛha adaa mmoadam ɛdaa no a wobɛha adaa sɛi me na wɔbɛsua me ɛdan nie yɛtim no ɛda foforɔ bɛ na aka ho asɛm sɛ yɛ koti yes please aburokyerɛ kɔ apolisifoɔ nso ɔmu nsa so ɔmu a deɛ ɔmo dere wɔ
ade omu kira ne sɛ obetieti oba fa ahodie so ana abofra nti ho yemfe nsa nka oba yemfe nsa nka kwada nhyira nka oba ade di amen me se bɔne a wobɛdie no ɛso wɔ akatua nti obi a wohwɛ ma anadwo biara no mesrɛ wo mmoadwe mpɔ sɛ wode bɔne bɛnante na mmom ituufo sɛ hwɛ papa na sua na di akyiri ɛfiri sɛ no ɛmu wɔ akatua pa na wosɛ gya good legacy ɛwɔ akyiri gyeme so amen Galatians chapter 5 6-7 Paul ka asɛm bi yɛhwɛ Galatians chapter 6 verse number 7 yes asetena mu aba mo na mo ho ti asɛm ni asetena yɛtie yɛwɔ aba bebree wɔ mu a yɛnya ɛde ɔwɔ bɛ na wodua a ɛnso so aba bia bɛso kwadu nsu kwadu anka nso anka wɔn bɔ ɔfra so pɛda praise God amen wɔsɛ asetena mu aba nti abrabɔ no a yɛbɔ no abrabɔ bia da a wobɛbɔ bia wɔ aba a wobɛnya afiri mu ebinom aba soɔ nyɛ ebinom aba soɔ nyɛ koraa yɛde koraa ka asɛm a kyɛ sɛ ɛtra so na awie no nso yɛ ne yɛ sum ɛne mehu yɛ anka praise God amen yɛnkɔ asetena mu aba mo na mo ho enti Paul nam nyame asɛm so ka kyerɛ anadwo sɛ ɔrɔfo a wohyɛ me na wotie me yɛnhyia wo yie ne anyɛ deɛ bɛyi na yɛanaadaa yɛ ho yɛnhyia ho yie ne yɛanaadaa yɛ ho ɛtɔ da a ebinom ntumi yɛ ɔma adwen sɛ ɔmo nim deɛ no ɔmo nyansa a ɛkita wɔ no ɛno a na ɛbɛtumi aboa ɔmo wɔ abrabom ɔmo ndwene daakye ɔn sɛ Obed sɛ wode adeɛ ɛto soro a anaa wode adeɛ ɛhyɛ soro a so wode aseɛ ɛden paa o bare sɛ da hɔ dada ɛna woyi a ɛnea wotumi koraa tentene huri wo nsa ka no abonsa de koro no yi abɛtɔ fam ɔsɛ ɛyɛ so easy bare yɛka sɛ fa kɔto hɔ a wo tentene na woyɛ na ɛyi bɛbɔ wo wogyina deɛ so wogyina gye sɛ baabi a ɛwɔ no wopa adeɛ bi so gyina so yie hu sɛ wo nsa duru so a paa sa na wɔtumi de agorɔ atoɔ saa na brabɔ no ti wobɛtumi yɛ to biribi ho anammɔ ɛnɛ wonya ho nsunsuansoɔ yes daakye enti nnipa bebrebe te ne suo bɔ bena ɛwɔ abrabom wo ko a yare kwankɔ da ne so bia 47 years 50 years 70 years 90 years afei na bɔne wo din wɔ JHS time ɛso akatua aba JHS time me na meka kyɛw yɛwɔ sɛ ɛnti na Bible sɛ Onyankopɔn ɛne akafoɔ no ka sɛ Onyankopɔn fa no boa a ɔnto ne ntɛm ɔto a nti wobɛtumi yɛ di bɔne nnɛ wobɛsɛre ɛkyena ɛne nadekyeɛ wonim sɛ ɛso akata bia ne hɔ brother ɛda w'anim bɔne nso wɔ akatua nti ma wo musuo sɛ wobɛtu biribi wanamo a ɛyɛ bɔne a wankasa nim sɛ ɛtie Kristo asam wia bi da medeɛ mewɔ fɛ nkurɔfoɔ kunu na magyeɛ memma a woda no ma wo fie bɛma no hyɛ ma bɔnte a wase mɛpɛ no deɛ mɛte aseɛ meso bɛdidi ne ho because opie a ɔyɛ gyina yɛ dea sisa meka kyerɛ obi de bi bɛdi wo daakye ɛtam mo kama wobɛsettle down saa berɛ no a wonkoa wonim sɛ bɛma wei ne wanya nane ne ɛbɔ bra no ɛnomu na deɛ wɔyɛ ketewa kyɛn wɔ ɔma baaberɛ mu ano wɔkyɛn wɔ wɔne ɛbɛtete wɔ ɔbɛgye wo kuna bɔ so ti asɛm no yi gyeme so amen yareɛ ntimi bɔ obi wonya obi ama no 1 cedi koraa yes wone
no de ndia Dabi. o si suoro na ne nsam mu bi wanya doye Okay. wanya doye ni tim on say okay Luke chapter 15 verse number 11 oba ko hwini no Bible say na oye odefo ne papa yo sika ana oje na japade de daache me ne de on de oje ne de ndem ana otu kwa kwa chicha asase bi so ekobo akohwibira akohwibira adoye won Dabi. akohwibira papa ye won Dabi. enya de open ayo De open kwa na be. obe sika bo nya adwuma obi oba akohwibira bia mo nya adwuma Dabi mba ni tim kwa da. se wa ba obeka se sika ni ho because ade abesa na dwene man wo mu gina plus 2 ani adun siase ne cycle e ho no nani hwe don say yawo wo mu yi mu visi na nsan ba ko bi Ghana ni brand ono okura no utira anya yie wi apala hala tie ni bi Tie afo ni bi no. sika kuta no pa wo tobro emani betoro wo yi abondo no. that bom no oba no mapuka fo ni bi wo mo friend strippers anu o gina ha ana kwabrane nso na kura briefcase no kwabrane 20 gram obi anu wo sinani anu gina ni nifa so nti o ya no ayo sei no obi briefcase no no wo yi na wate pipa na firi ho no de aboto no benkum no pow o de ba ko pe neska na furo ne guvom no say yi ba ko di fano no de aboso pow na atese nti what is kind of ba no to so sa afa no oba no wa heda purutuni ye na wo trusting sisi no No twerky no. yes do trusting is na sa charge no akohwibra no. praise God Amen. and one go so me say sani ba wai owura huhie mu a wan siri kura wonye mfiri obi anjai nti ba bia kan wo se onyankopon yensi na twetwe o kan to so de oni baguo no eno anu wotwa nti abranti awchi na japade ko ba ko hwibira no o kan to so a Luke 15:11 no wo se obia hu no mobo yes obi ehunu mobo njanza na no Yesu Kristo ka se ahonya de a enten ya momfa bi nya namfo ehiam a wo mo so agema komuvie it will be a little more bia e da no betere no obi aso hunu mobo da Bia mo ano. yes it is a nay ara won sama ba bia onsa na no yeso pani epricho kan ya boa obi o boa obi kwasem na bia enei ara onyamia bia o chance amawo sa wo gwa yo adwen say wo ba enjoy umu ne ho abako sembi otua na mo bi na yenhwe anamo na wotu ye no second Samuel me ba second Samuel 11 verse number 8 chapter 11 David aware say na afiri twemu no David aware say is aware say koso papa koso on aware say koso aware say ansa na egu di kan say answer my wife aba life no so Priscilla Ahin God bless you amen also me yere kuma no okay o mabusuam na me ware okay Ahin Priscilla Ivro nyagopo jao prophet ba ko so nyagopo jao mo share video no na mo do comment aware say ekoso pa ekoso aware say ekoso papa aware say ansa na egu we can say answer say ansa na egu ema aware fo bibira awade asay be ma wode no come na yere e kan ware say a o ka hu bi be ma wode no come na yere nyagopo bo kan aware fo oba wode no come ni kun zoja ze oba no didi ni kun atem sele kwasia gune ni mu ase wasa awade eni nyina ya ware say tete be ma za tete denti na sese wo yere frɛ wo a o yemtime hyew ukunu frɛ wo a na wo yemu ahyew hu ko na brim enye
bɛrima ntimi ne ne yiri ni nkɔmmɔ ɛsɛ kɔ abɔnten a wɔne nna fofo twokuro no wasere saa ɔba fie pɛ no wɔ mu na brɛ sakra wadwen usuba nyɛ gyeme so amen ne to kura ntena fie dan ne to obu yɛ onipa bi wasa no mutie o ne to ntena fie bɛrima warefoɔ ne to ntena fie ɛnyɛ sɛ bi a ɔkɔyɛ nyamedwuma anaasɛ adwuma bi na aba na ayɛ bi a ɔkɔyɛ ayi o ɔkɔyɛ adwuma pesika aba o ɔbaa fie a seconds no asa pie wobɛhyia no ɔte dame ase dame wobɛhyia no ɔpɛ no kɔdwo wai mehwɛ me kura yamɛza wo papa wai kɔwɛ no ma me wobɛkɔ no ɔte dame ase wei yɛrebɔ bra wurade bɔbɔ ne nkyɛ sɛ wowɔre atewɔne sɛ wɔ busua yie na wɔn a wɔn ɛkyere ka so wɔ abɔnten no meka kyerɛ bra sɛ wɔnte w'ani anhwɛ wɔ yere ne wɔ busua yie a meka busua wɔ yere ne ɔma hwɛ mu yie so ɔte aseɛ ɛne ɔbaa no nyɛ baakɔ gyae namfosɛm no to baabi me ne ɔbaa wɔadi nkɔmmɔ sere me ne adamfo wɔadi nkɔmmɔ sere brɛda ɔbaa no a woma n'ani nka wɔ awadeɛ no ase na ɔno nko ahyɛ dɛm mu a ɔso gu no mu no ɛdayareɛ bɛbɔw na wobɛda dɛm hɔ na bɛhunu sɛ yes sɛ wiase yɛ mmienu ɛma no a yɛwɔma bi hɔ no mu a ɔmote awareɛ sɛ ɔmu nkasa daabi deɛ wobɛyɛ bia no ɔhwɛ wo wadwe wo sɛ deɛ meyere deɛ mɛyɛ bia ɛha no ɔfa no ho adwen ai ɛma no ɛte sɛ ano yɛ dangerous mena meka kyɛ ɔma no a awareɛ ase no ɔmo deɛ wobɛyɛ bia ɔnkasa wode ɔpɛ pie ɛnkɔbɔ anadwodu baako bra na kora wɔnka mobile phone so wone ne te dɛm ɛne ma ne di nkɔmmɔ wɔ phone so whatsapp na kora wɔnka wonim sɛ wɔyere deɛ yɛ a wɔyɛ deɛ watwerɛ no nyina toɔ watwerɛ toɔ ɔpɛ just one day ɛna asɔ adeɛ so ɛbɛyɛ sɛ israelfoɔ ɛfiri misrim no wobɛbɔ nsɛm nti mɛma no ɔmote saa no nyinaa mɔnsakra mo adwen deɛ moyɛ no ɛyɛ awaresɛe no bia gyeme so amen the same thing as a mabinum ai bɛyɛ saa na bɛma no ayi din kra sɛ ɔkɔ yi aba na nɔnkono bawarefoɔ na abusua pani kura no ayie no wɔno 5:30 no a wakyerɛ wɔn signal sɛ wɔn nyɛ no wɔn mpagya ɛyi no ɛka ne sɛ ɛnsoa no mfa nkɔ busua fie wɔn kɔ kae busua pani kura asɔre afiri ayi ase 5:30 wo a wɔkɔgya na yie no nɔnkoro da so te ayi ase mbayɛ me kuro deɛ adwoa me kuro deɛ wɔno deɛ ɔte asɛm ase o sister ɔha ase ɛfa no ho adwen wɔne bɛteɛ na ɔba foforɔ hyɛ hɔ wurade bɔbɔ ne nkyɛ mese bɔne ɛso wɔ akatua sɛ aware sɛ yɛkɔ so david tu anamɔ bi na amoa yɛnkɔ kɔ watwɛ sɛ afe no twa mu no ɛberɛ a ahemfo no tu sɛ mu no ɛberɛ a ahemfo ɛtu sa wom na sɛ yɛwɔ afe bi hɔ no mu a ne ɔmu kɔko nti saa afe no soɔyɛ no na israelfoɔ ɛkɔ ɔko so ɔmu ne ɔmu atamfo ɛkɔko kɔ david somaa yoab ne ne koa ka ne ho ɛne ne nkoa nyina ɛka ne ho israel nyinaa sɛ wɔnkɔ sɛ amanfoɔ ɛne israelfoɔ nyinaa sɛ ɔmonkɔ sɛe amonfoɔ ti asɛm ni ɔmonkɔ sɛe wɔ mo atamfoɔ ɛberɛ a david wɔde no to onyankopɔn so nti no atamfoɔ ntimi antwa mfa no so ɛberɛ a wɔbɛtena israel akonnwa kɛseɛ so as king nyankopɔn tumi di n'akyi ti asɛm ni nti berɛ a ɔmotu sa wɔ mu no ɔsoma a asogyafoɔ a ɔma bɛn na ɔmo wɔ den asoma wɔn sɛ ɔmo nkɔko no nkɔdi nkonimfa mmara because wabɛyɛ ɔhene na nkɔko biem wɔyɛ ɔsahene prɛko pɛ nti wɔnkɔko biem nti wɔyi ne kyaakyaw ahyɛ wɔ bi gyeme so amen toa so bra na ɔkɔtua rabi nti wɔkɔtua rabi kɔ
na David de otena Jerusalem ko na da bi enwumre a David sorry fi nimpa so na oni nam ohen dan fi atifi no ti asem ni me se bone eso wakadua David anwumre odafo David was sorry amo ne nam na bansoro so ye ka bansoro a ya bronsai na za bronsai wusi bi enye bone na be wusi abronsan tremu a enye bone eye pa abronsan utimu a wo de pa na du anopa ne awia na anwumre na wo tesoro ho titu kwa na anwumre na mframa home frama ni different o hye so sa na o betra o bakoni ho na se center table run one bisi ho isi wanim chasemni na wanya grapes wine esi kona ho si table no so so just say na wife ana wo ba kura nkan okura na to na won sanna mo phone so yere de na enwum da fom ensu kikie ewo ho easy maza eniji ewo ho ebinu mu ju mani ba wi asa eniji de papa bara adia ewo mu a ha dwen bra wo mpani fie mu afei wonana ha ase kika bom suroko ya chewo no ave wa na di mirika be ebe ka kire wonana no oyere no mase esoro ha de umpe bi on fa nko dan na wase ho di party en wase ayembo me pe mon fa me kwase ho ase ho dan ze me fura na me kotodwe mintimi praise God amen Bible say David ane nam na bansoro asoro ho aha ofie dan atifi hunu oba bi a anwumere anu ofri ne dan no atifi arebe hunu oba bi a oridware hunu oba bi a arebe oridware hallelujah amen orofo wo shame wiase boni ani baye nyina obed difo nipa ni kosua na kwa baba nipa ni kosua me na mega jo boni nipa ye ni wiase nyina ani kosua ana kwatwe ba wonye ne hu nipa papa ani nipa be nyina cha ejina na ni kosua zo ani on say ni frafo nyini je akasimo yes eni frafo o de yesterday obi a wala finisu bi en masma me gay eni frafo nyini che papa o dini ngwambie because on fa na ni hu ade a enye en wa dwene ho amana be shakoma no so nti eni frafo nyini che chasemni ya ma pa wo bi kromfo ami ade kontimba ami aseka ni etuo ni abo apamono a na ni ne kohuru obi atade bi obi sika bi obi ajapade bi no kofa ana ko he pornography yes so la no so mi sitie ye ni no na ko heye bewi ase na watwetwe ne be masa na hum bi ene na betena na ahwere wa se na brabo nyina obabi eni ba bre abrantie bi amokote ahwini dom awadwuma mokwa so a eyinani ya cause we say abrantie ne da benzim emano dodo na edom ya rituals o da benzim o cry iPhone 13 Pro Max ni o to dinaji what is iPhone dinaji camera ndi na nsampa na wo badwaman na wanyam yade wade baba ne nche amen sofu gitu obi abati ni wo fu sofu pani ncha ya edwodi na ni hunu ye okay sofu da for ba phone ni pass me se ba cancel me wo se no ma sofu envelope envelope no de man no envelope no de man se de na esi esa ye kufu ni de odim se $1 si wom ska wom na hu bia gaza chere se on ye osote ho
so ti ho ko bi o prayer camp oso benye sika ni bisa gasi kwata ba yeli nyina nani ne kwatwe bone bra no nani ko so ba no he ne mai enyoma wade ba ye no so dia se o hese de enyoma ni sitie na ye ya enyo de me mane van goda me twa urare baba ne nje amen nti ani de ayadia etwe bone bra nipa at any time yeni no yes it will be out here me now show me biar me ba chaw o bompaya ya bompa tiri nyago bo se onwo na ontime ma wani mpa adehu okay se wontime mo sampai no ansire nyame a de biar wani abetwe asam e de abrew ti asem ni obi timi ni kunukura konto kwakwa nani odi ko huro se ni kuru ni ababa obi gina ponten mo gina o keke nti o gina nani ne kuhuru ye ba no ni kura sesa boaso ti asem ni urare baba ne nja amen eti kawo do ma sai say na ohunu ba bi se orudware david wuro ba bi sa o dware de na no se James Job say apam na me ni apam are na me fema ni ko kari ababawa o zera semidi me fema ni ko hwa ababawa ene mema bebrebe di wo mani kari ema bebrebe di wo mani kari mema so ta say emwa emani pa ko ye bone ntentem nti wo hiri David na ovusuo ni ne ho dabi so dia se na nino ana ko pa asem be share no nti anwumira no oba Bible say na ya anwumire meboa enya anajo dabi praise God amen Ghana for ma bi no muntie no oba bia wo life no so bia wotemi bia temie anadwudware enye munyai ebinom ebinom pa anadwudware anadwo pa wo sori anopa apie akonante awia so adwuma emfifura atew kobari ofri adwuma ba ya first thing to do is to go to washroom na wa shower take a bath who tell you answer kwa nko abedidi who tell you answer no abese ukuru so just say ba no di fini za ne nam wo za def ne nam fon tiktok yi za we heda hu de wo ye bia na ni ba te na bodu baako afno ko dware anajo bre du baako afenu oba okodware wale mo ba nja amen yari na kwetimi ma ho mo ne kura ben anadware za yes ehu mo hindazem okay nti oba no dware na ye nyumira adiansa bebre cause na adiansa nka David wo hu no okay nti wo sha sadia Bible no illustrating niema eye nyumira be se 4-5 ho yede wuvre mu kono yisia ho no eye 4 to 5 okay kobodo yisia ho kakran kona adiansa nka David nko hu no we kani ansu ni wo no kasem ko hu praise God amen because in dazam Bible ni agengan kasem enti anwumira David ni nam na ban soro therefore didi amen onka bi nhemu onka bi nhem bibia ni na dwum na adwene na kuma mfita to ne nam ban soro osa ohia nye o ohia nye wenti na me se watini kwasie ya ya mpabo nanso sa wanyiro ho a ohia nti wani begu ase kwasem wanyiro ho a ohia nti wabra baba sai kwasem sa wanyiro ho a woyenti adia ayawo diam ebefiri wonsa dinanso mpabo ya hyase o kena no omuni mpabo kesen fa ho bewuram muni ba bia hwe me firi I do respect you kwasem mpabo tumi wom chasem ni tumi wom pa yes sa ababa wona na odware no ba bia odware na uncomfortable down yes wasi David na ba suru no hunu say baby dware oba bi dware yensu asemwa David na ba suru so
yɛn break it into smaller pieces okay ɛdan a nkɔfo bi no masisi sɛ yɛsi ne twahyi ato friends wɔ afa ho ana bathhouse no ɛwɔ ɛdan bi inside a obi dware abɛhu da uhunu ubɛhu wa sɛ yɛnyɛ bathhouse no nhyɛ dan nim na wɔ efie compound hɔ ana yɛato block kama apegyam ana yɛabɔ so a obi dware abɛhu da bi uhunu na gyina sɛ ababaawa no baabi a no ɔdware no adwae no yɛmmɔɔ so emboso ana nsan ne fie ɛwɔ dan n'akyi danachi kwasem tetefoɔ no saa na ɔmu yɛ adwaeɛ sound ae ɔmu tumi yɛ no wɔ ɛdan no nkyɛm anaasɛ ɛdan n'akyi danachi nti wodware wie a no apue ɔmu yɛ no bea a ɛni kwan so obi kora hɛda hu wɔ fie hɔ okay nti ɔdan no nkyɛm anaasɛ akyire chire ɛnei na anibia ba a dodoɔ no a ɛyɛ hyɛ dam ɛnea ebi a full plot 100 by 100 hɔ kakraka hɔ no ɛkyɛn Santos Park asuyie ne nkonnwa bi tete mu hɔ the whole full house no nyinaa 3 bedrooms master bedroom bibi ahyehyɛ mu hɔ toilet and bath ɛne yɛhyɛ mu kama ɛnei na sɛ anibia no aba bɛrɛ kane ne deɛ adwaeɛ no wɔ abɔnten ate no yes nti David no ma bansoro no ehunu sɛ ɔbaa no ɛdware dware ɛde na si ɛkɔ na oba no ohwe no a ne ho yɛ fɛ Bible say ɔbaa no ɔhwɛ no a ne ho ɔfɛ ne ho fɛ sɛ ne ho ɔfɛ sɛ wɔde sɛ atoa so na kyerɛ sɛ David ɛkamfo ɔbaa no kora kyɛn ne yere ankasa ɔwaa no za ae David kamfo ɔbaa no ɛkyɛn ne yere nom a Onyankopɔn de wɔn maa no ɔso ɔbaa no ɔhwɛ no a ne ho ɔfɛ sɛ fɛ sɛ o decide say asa toa sɛ na kyerɛ sɛ ne ho twa kora kyɛn ne yere ɛmɛma bebrebe ɛtia ne a ɔmo kamfo nkurɔfoɔ yere no kyɛn wɔn yere oh ɔmo kamfo nkurɔfoɔ yere no kyɛn wɔn yere na nte saa ɛdɛ na wɔkɔbɔ obi yere ho ɛdam obi yere ho dam ae obi sakawa na no wɔkyerɛ sɛ bra na wɔ kuru wɔsese sa ɛnyɛ kuru ɛna mepɛ no ɛnyɛ kuru nti na meba wo nkyɛn wo mu na mehia wo fa wo kuru asɛm to baabi gye bi yɛ no ei ti asɛm no ye so ɔte aseɛ na ɛyɛ adeɛ ɛkɔ so ɛkɔ so paa yes na me se wontimi ne bɔne mfa ho ni dabi untimi adeɛ wiase adeɛ bia ne wɔn abɛyɛ abɛfa ho adi da wobɛnya ho nsunsuansoɔ so obɛsi mu wɔ abɛm mefa nkurɔfoɔ yere mewia ɔma sika mebu nkurɔfoɔ fa so mene obi bɛyɛ adwuma bɔsome so a mentua no kaa oh obi ne bɛdiw ama wo so ɛbɛba mma so kwasem ɛyɛ mas ɛde Bible sɛ ɔbaa no wohwɛ no a ne ho ɔfɛ sɛ sɛ so ɔde aseɛ saa ɔbaa no ho ɔfɛ the same thing ɛna si wɔ Eden Nturum okay Adam ne ho ɔnwanwa o na ɛdura bi a nipa ne ni nkaeɛ ae mpanifoɔ se akora ɔbɛtɔ kaa daakye no ɔnema ne ɔbusa sakre boɔ na correct meboa wo Nyankopɔn abɔ wiase ei wabɔ nnua ɛmu anie bibia bi apo nie bibia bi ni ana wakyɛw sɛ deɛ ɔpɛ bia di bi ina yɛ odia wodea obi ayɛ agyapadeɛ kakraka wei o waa hwe wobi kura wɔ so wɔkɔ aborɔkyerɛ no ani agye na Eden Nturum na yɛ heaven ketewa okay ɛwɔ asase so ma nipa bibia bi ebi wɔ hɔ bibia bi wɔ mu waa hwe nsu ada wɔ kora godu atwa ho ahyia wei bibia bi wɔ mu enjoy kama Adam ntima mu nyame aba so oh ɛwɔ deɛ ɔyɛɛ no obed wiase Adam ntima mu nyame aba so sɛ Onyankopɔn meda wo ase ye metuma ni a weni ɛwɔ ana mo yɛ bam kyɛn na me no mu di nkɔmɔ sere Adam ntima ka sɛ Awurade Nyankopɔn meda ase wei wanka bi da wankamfo Nyankopɔn wɔ deɛ ɔyɛɛ no ho da wɔtwa na ne no ohunu ɔbaa deɛ a
no obona baso aba me dompa nie me nam nie kaish na wose guro no ha se me huntazuo na yeni anu mane Ghana fo ma binum ana o ma se o ma brabo okay ma onyankopon heda bo yes God specially created them and gave them power nangasa yes but ebinum ntimi control niema okay ana o ma brabo no o ma to na sawram ana o mo ye o ma sese o hu ndi o mo ye o mo hu the Bible say David atu nani eno ya de be ohun oba bi se odware no ba no oba wo hwe no a ho ye fese ko verse number 3 no David suma ma okobisa oba no ho nsem enti abra David hwe oba no wose na no fe eto ja eto ni nufuoni dempos ne tuatua hai sho bani mapa ne siru sitie na wogina dwaye dwai afei odafo adua sesa nana ene na mabansuro won mo dwene okoro sabre akosi sai because one we soja ni wakoku ni bidanti onim se sitie ti odo sabre akosi sai no kuti no beti afei odafo nani akoya ade a enhwe na ba bia peja afa wo transientra nabi chiasemni o transiana na transientra na dwin nyina sai na nemu King David na dwin nyina sai okotere no abetere okotere no abetere nti Bible sa anajo no o therefore ntimi ana nabi ketenkete a che o therefore achi no onza ganketenkete de echi obi a woni diye no ni di ko winsani a wahidi anajo na anajo na ha wabra na anajo na ye yi na afi ni ho so cheche ni e kasanketenkete a che no edwamanketenkete timi chi obi o defo ntimi na defo do nda ai sanketenkete chi wa wuntimi na o hia eno na sa chi obi a me say ade bi obehu bi otimi de hye nanum behu bia ai because the ni nipadua ye no owu awie opebi bibia ko system nim yes Johnson Crash will be to my family. Tiazemini. Afei, or therefore that or not. Ntimi. Ne niako bobribe so. Make a waka wo de. Wo ya kwa ya sabia. Nasi ni no oba share woro. Bless ya be ba wo nchai. Aba wo panie. Ene ne course woro. Ozo kotokura so bompa ya ni twagere. Bra, asma make a wanga za dia danse. Ogono so bomba epe na de nurse ni ya kire woro na etwa kire wo obi kwantimi yare kwa yare sabia no ne nurse ni na wo here na ada ewo empa no so me na me gajo esi de bia me se uni boni mfa hunni boni wo so akatua papa ye eso akatua nje no odi sa u di boni bia fa wodi when obi ba ma na di twi condemn because who kita wiase nyanza akatua no beba jame so amen odafo ko so ade a yanhwe obi edifo na wiase nyina e deliverance okoboy no ai so obo deliverance na no oba no pai e ma no bebre so so ho a omo ba mpa ba pants kromu nhyebi on she pants na we esi de bia nanza mo ba ku bisi da bi nya ha okay agwa de osuro I don't me asafo mi bisi me kompabo ti adwuma na ekoso difo boja twi ano to form naked ya no gwase yani naked asambe na mechanize you ba na hwe siri ositie na ogina ho na hwe no a wo sa bo naked o de ba ya se nkunkuru ntimu a ufiri ho no mo a na kopere number na go badwaman nti adwuma ifo bebrebe ahwe ase nyina ye saane man deliverance na yes adifo enim asema mekan enim kwasem ti deliverance bo umunya dua enkwa ho
men venture cry no woni demon ana ekoko okay wa mo mutimi kura hu screw omo ye screening e ka wa bra bo kire wo demon no me na me gajo e benu mu a odimi ga za na wo so one hwan wo be re me u betutu me kwasia ena wan go bokoro no wan go twa man bed woni obi angoda wan obeka bekani natural esi da bia abante bi no no obi kokko bo dwama ye ya wo so gwe wo enwa no oba bi angoda oui wo be dey pebe bi ko no fa nkwasa semfiri ha ngwa semsi ye kan di fo aka fa nkwasa siana homo ne fa oba no kan wo se kan di fo aka fa nkwasa semfiri ha oui good mercy because what team na home match ze o koti beti o kanton suini ade ado mani panga ho oba be se kogu nani mas obi kura tim hwi bia so asotoro me na me gaje di mo so tim hwi aso ero na se wo boss ana so repair ni bi physical wo boss na so bo ni bi anya sa wo de ha on njo so return na ade kura no otoma wo no wo de na de ma no saje na ade ai wo sima na so sima ma no ntemna hona instant yes what they are able to via kura bubu jasemni enti wa therefore mu akwa wuru die yehu person akwa hu die yehu to die no ntimi na the whole night abandia bia na se bema bia obesho oba se okro ebia ma se wuhia oba no the dress o sha o de banyi otim se nyema nye enye no wuhia no so just here wuhia no nyema ehye no enye okay na wotwa mu no wasa dan wani akwakohwe no akonobo ne tiumu ai bema bia obehwe oba se bia oba twam wasa dan wani akwakohwe ni sei akonobo ne edwomo hu tiumu obo dwama wie yes arentina hunu ye no hunu sa de na kasa kire o ho na kasa from ho mba na ba won che that moment yes iti mama nom ebinum mo hye sa ne ma no nso so o hia ni pa no oba ere de woni bo nanim ene otimi hwani se kama oba na wo hia no woni bo no so se kinkire wo twam se pa entawani san ko hani bio so twani ko hanu a pomra e ba o chama ko hanu no obepepe wotiko amwa ko badwaman sa yes adwaman no so nyini nyina na ye do oba ko tumpam nyini nyina dabi okay go ma ya boni adwum ani akomam nti wutwa wani ko so wo ba ewu achi no zodi ase na ja wakono boni ti da moment no a okọ no abo se bibi apresew na obema na peja ni mu yes dula efire ani adwane se bia ko afa na ba wadu bonsam no ma ko ha no wa rasho ntam na wa kire ose oba no akwa no se na afa hu yo basa na yo se ko bodwaman ko fa bema wo me na yesa na money no yes ebi na wi a ohini David no nti wadafo ana anadwomu ni nyina na na do the whole night adia odi na ni akohunu nti ti asem ni sorry network ni nyama ti asem ni adia odi na ni akohunu nti abra adia che yar no so no nyama ma wu no bai ho no eche me yere nom de eche me yere nom de yes se bi de bi eche himfu chine ye de bi echi ai nti come on ai kwa wai bra sorry ya kiki go fe ya oba wa sma si da no ba bi dware munyantam ko hwe kira kwai nko bisa na se ba bi ofire na mo mekanjira me kwasem so just here na wana hinkwa etisi zo tisim ano koy yangwa
na le suma wo say won ko bisa oba no ho se nti David suma ma wo ko bisa oba no wasam ka say no ka say enye Eliam ba Basiba Eliam ba no Basiba Hitini Uriah ne yirinie ko na David suma obofo no ma no kofa no hallelujah amen nti obofo no ba ya na sumafo no ba ya no so level oda ma suma me o se ha kwa so o ko ere ko sisai o so therefore oda ma won kwa so me ko ere ko shem ampa oba no na kwa dabi wo mrantia no baako osojafo no mo wosam no baako yere no osemu di ai afei na yam di ni brim obi sana so wose ai odafo wana okwa obi dia hwan oso wasojafo yi di oba yi no Uriah wawa kura Uriah ne yera was Uriah liai soja ni no oh de otin kwanse wa na no kura no no se baby o tie kura ye tuni ya me melis kama no ko hard flat ono soja ni no wanu yiri ni ya ona da ho ajama pankwase afo say ya see ya na asam no ko ye o afei whatever di asam no afei watra zentra no ni hu din komo se ma pankwase afo pa na wo ba kama se pa na abranti a wonu mo hwe me kura na ha dama no soja djuma mu kura no wone mobrofo ni akora na mboaboa no na babama bi ni na tena bobra wei wale mo bane nja amen ti asemi emenu na ekoso no yes ema na ekoso obejeri obi timi ni sika aji obi ayiri every nation it happens every day ti asemi oba bi wo sika so just say wo no gele ni say anamu na wo tron enye but sika wo ntino wa force wa da ababa ayega abrantie bi awo yere afro so de sika da no agye abrantie na free oba ne nsem sister obi de bi bediu I'm telling you so for God body do so ju obi ku free ne nsem a wo fa ne je nkoyi o pa fa so a wo je no sa kwa no so ne be fa so a wo bobo form the new say you smart wo betra boni wakatua papa ye wakatua na wo mo di boni na katua no emu odu na ne sanfo eni ho because you betima sanu no onye wurade wono so no afum ni afum ti asem ni asofo binim kura timide wo ma sofo sem de adinuma ene prophecy fake one timi dada obi ka jira ne sa ukuru ye bebo nsan wona ne tena bobra enyi emwa sister ebe ya pebibi ye kikiri na wo de nada ne ka ene wona mfo japade ni sika agye onu akasa na kora ayere afiri ni nsem asofo berebe ene wo mo asofo nketo ano adeda impia bande sawo ni nyina sumusuo sawo ma no mama kwa ma asofo mpanfo ene o adeda abra o ne asofo no enkura bi ene bi awarware asem da wonso ni prophet ma God bless you me say bone eso wakatua na akatua no nya papa if you say nyango bozo o to aso o bone ho a who can serve you no one obiani ho no one chasamni obiani ho everything na nyame adom o tira ye mbaba no tira mbaba no kwa bone fache and because ye besra bone fache ye na kristo tumi etima ba boy bone ya ayo ho mantino ama animonyam bi timi ma nto tira mbaba no ba bi so bi fi bia alfa wo mawuram
show me Facebook and YouTube a number na the screen ase no TikTok show me a come profile number da Sokoba Wood Village sofo odifo je ko bechi waton sa fred me fo bebre ye bewura mpabonum e bia na bonu bi bata ho acha onka njiro bi abra na ebe sugunya no so mpabom e bia no ahumabo na de daw so no wo ye firo so amen amen kanyo na David small obofo no ma no ko fa no ti David small obofo ma no ko fa no pai na oba ne ba ne nchen e foot is say I inquire kensem ni nyina no gwa na odefo one day wachirem wo se odefo abaya no wo yobe kunu obi yere sorry obi dia waya no wade wo tia no hu sika tra dia ma na busuafo do odefo we honyo dabi we do odefo adama honyo wa gaza wakura na yere ti we dia efi agogwo wo chinua enye yie hey yorùbá wọn wọn yẹ efi akoko abọnti akoko wọ́n yẹ ọbẹ̀ kyi wáwẹ̀ nínú yẹ ni dẹ na ewi ase nso nyẹ kọtọbọ bi aso ni etum daari ẹnyẹ kọtọbọ bi ani etum kọtọbọ bi wọn ma wudi agorɔ a wọbɛ tum no wọbɛ kyi pẹrẹmiri ayi wọbɛ kyi pẹrẹmiri nti evutuo bia ni wọn mu a yɛde ma nana wotie yɛ. One telephone. I don't go for Bana by God. Obana Banning chain. Obana Banning chain. Now, on any die. It sounds said, Nana, who they chain, no nobody gas for no banner some person, but the day. Oh, I'm not there for him, Guasianti. And your banner, what do you say? And I ja or just share no. We not Obana a burn fee. And I David here. Now, Udran who free, no figo no. Did David hear the oil or no David no? Akoye amanye ni amamere e ma ono no hoteye okay ti asemni sanka wa yebone ono obare na bodwamai zo di ase adwuma no mabo o wa no montu awutu a ebe ma mo wate e wonyamimu a mumu ye no monye zo o wa address a woni tim ti ase anu ono na ja oba ne se onfa mi nguase ni fi enko ni fi na ono no ne won yare na won tin fi hu figum na won san sum ni nyame kama hey David enai ekoso ya wadi fo bebre ho no a o ma bobbo dwaman hey o ma bobbo dwaman mrantia di fo mu a adwa fo no mrantia ne maba wa binum adondofo azabagafo binum bo dwaman ri a no akofa Psalms. Psalm 25. Yeah. Ajiri fo bi mu no. Okay. Aduma mu dia no. Psalm 25. E Boniface Babo. Okay. And e Boniface 7 ya tworo no. Psalm 51. Akoto njina bo. No akai maguma ko 21. Hey. Ti asebini. Open njina bo 21. No afa babro afa na boso heli ko jai obaba ko dampa bum opencha bo ni bia ka ho wa fa no nte wayere na nte nyina ka ho onu anka se ko bonu hosu okọ mpa abo asere ama no ho ate bra oboa me ka kire wo ubekọ jem so wanka waga wasman kire sofo mu mentwe waso a ubekọ jem akọhye come straight Boapa eboni. Boapa eboni. Kwa gari so akobo dwama no. Enfo so ato. Eto ndi na sese we. Sa ju ujitum se de oye no ompa. Ara na mo so fo amane. Na wa fa wonwa akofa okede. Baby o ya sore onko. Onko. Dabi no boapa ko yire bim. Pabo bie ni pansha na ni ho. No akoda ho. Psalm 20 Psalm 25 51 we are no account Psalm 50 we are no account Psalm 57 we Jasemini Psalm 57 no dey twatwo we are bofie pa ene sense o timi akonjinte no sense says obeni sesia not them so tayo
no dem sa no obo ba ko fa tetefo nwom no eyi sa wa be wu ye mobo wa be wu ye mobo Yesu wona be wu ye mobo owi anu a change nwom no ni nyina so obo ne fo so okay me boni me diabo ye me uradi me de ma ba jeme me boni o me de ma ba jeme me boni a me de ma ba jeme o bra emfa sister emfa da this all go catch us off. I'm telling you this all go catch us off. Na owi anu akanza so ba afia na enchina boba no de aguane no hitim no yese no apanyanya ne niema bi aka ho tiasemi wa ko huhu na huhu mo so e ni asem no ni asem no obi ko sofo akofom wono no bon krofo asu no ambo tuka no ko baby obonsu esuoro no angaza de ho akowura asum no bonsu no gun ho emfa this all kan wazem kire de o chenso amfo so wiase eto wa gitum so de ase enti David afom ya no o besu obi abehuru enti wonim kwanya ofaso a ne ho bete ti asemni onu kwanya ofaso a ne ho bete ana ofa asa akwa no so ana oja oba na saworam no be hye owie no hye na intade ana obetena atemu adwaso ana odi nkrofo nsem emu awaresem emu kro no sem asisifo ene ade no obunte no bobika ai obobika so onim wono na pretend say hwisi be no ni se de wawa no edanyame anim me say wetimi nya boni mfansie Davida na ade bia ye bia no aso wakatu ebenya kwasem jemeso amen to aso bra na odura ne hufiri ne hufi go no mu odura ne hufiri go no na osane ko ni fie na oba ne nyinsen nti abra oyo saare na unyago bo reze enka obesesa wansesa ana unyago bo sia sara ode I will teach you a lesson. I will teach you where power lines come from. Okay. Ana onyago bon etra odi no sia minyanse me no ma program se oba ne be ma hyiamu a akora meto yafurum kwasem yuria ne yere no na ne tamu nso ya esese wanyim berje David ya no obeso okata ne bone so mechense minim nyansa che no me na me bo no kwasem ana osoma Michael bofo Michael ai so bofo Michael o se yasa mini se yandam ne san ko yuria en ayere nchai fa ko to ne yefuru ma mi sesi e o se odavo ene ne yefuru ne nka ene o se come on don't disobey my words hey. Go right now na bofo no dia o mo shan kwara so descending from above no dia akora ni to yuria ayere no eyefuru te bozo me so ya oba na nkwa figiri o therefore so nim say ade na wo ye no oba na nyi so obisa ni nyina obisa no ebre ko a wota mo papa ho evolution time ya sai obisa ni nyina di no nim se mu da free zone o therefore so kwa se no ni anwode we ya home tua bozo me so ya wonim say akiro di ya we dey see akwa na oba no nyinsen soma ma okoka che David say nti abra oba no nyinsa ya no anu osoma ko God David amane esa na nyinsen because no be so obeko obi ma ani beba ho okay ana na nyinsu owu ade ana na ye no wampe ti wa so therefore wo am ho dia ana misumi mu me ho okay nti sanje dia mesoma so o ban o be pero osman nti we so ba me soma okay you do me I do you praise God amen nti o ba soma mo go gantire na no sa menyam menyinsai therefore dia seven na koma wim dia semini
kikiri ampa afi da saa time no so no nyinsɛ tu go ni wo se nei na bi tete no de na omo wo pa na omo wo nye ne ya wiase ni bianti oba ni be ma be hiem no anu maduro ba na no be hiem no ahye roba oba na mo wo che captain football la na etua na bati yes ehye ho no wale baba ne nja amen na ehye na bati o project no nansa na ne nase atatai oh ti asemini jeme so amen nti obai asumai amoko bo David amane yasa diamba nie enamamba na yentu na hwedi akora ne transia eyasem wonigu so a eyasem afei wo hawa abato David suru chen dia no onamu akane no ti asemini me se bonu so wa katua papa eso wa katua it will give Peter chapter 3:13 was say someone papa chia who can harm you why need you be harm Peter say someone papa chia why need you be harm obali say God will bless you why need you be harm na satiri ndi tio tiri ndi someone man say adeboye fo nso a enhira no mo it's a bit of life for so now samia me say but enuma pa modern neto bonino etugu satiri nti nipa tawa uwe se odan yagobani visa wona wanka tiapa wona mamu obia ishago about it amen tozo bra verse number 6 what you say let us mama okobo you have changed it was smart demiti aros no ani I was me act smart dinyi saro ezazi apa obi de sha no ndi middle van sha hengwa because I hengwa the onimu ohe nti only one way that can save me from this enguasia ene se ma no no kase ni kunaba na wona ne bedade a na je se echiridin nipa nim nyanza wona hu nyanza obed last bi abrantie bi ya sori sa na edi samba no se ohwe na ni krom wanko ho anko ni krom kopim se next month be so next month ending okay edi samba abrantie mi krom sana ne ge bi a woni na jai anu abe ejiri ni be ma na be ejiri na ne ge bi woni na jai o man pressure so o mra ni krom hu na che o mra ni krom oba sori na edi samba se hwe no wanko o ma bibia ntwene nkoni krom na okwa aseme beto no na nya papa kikiri wanko no a o ma bosome no be na wi a ne se o hor man o te se na ge no nyim ge na konyim nti o probi di ahyam it is like a boy no bono mu so ko ya ko be se ne mpranda da ni ko be fo so no na da na ka nyinse no o di ahyam nyame mu odewu he enyoma akutia wo abrabo mu no o kina nanso mpa bo no be wuram oba obawuru nyagopon tumi na obenya danse ama wuni padua ene wabrabo obu ana ebia media so na fe na ho na obepe nkomhye ene niema bi onsanka kana kwa kirao kwa nyam nkomhye kwa nti kwa na ba media no so ene no nyam adwuma media ya asambaka dwuma ya kanya we asam kirao na de gidie to akire na hia mpabo ne boma wa na kwa na bi tiawa ya wadi fo ma no ho otina ana mpabo ro hyase iti masere nyame mane adoforum nyina se ba bia hwefiri bia no True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bora Junction YouTube and Facebook number the screen ase TikTok uko profile number ne da ho obetima frɛ agye direction abampa abone bi o kyerɛ kwasi ya hyase anopa no 6 to 6 no food no water ye kan hi asɛm de akyerɛ nyame mituoi ade ba ko a mesere nyame pa so obedom ye miankasa machines ya eba evangelism from a me nso metumi ekura bi ame wo odifo ame wo ehwo mpa na se mebo enanso mpa bo enwo mpa ngwa na mebo eno anu nko ahwo mpa ngwa me hia bibia bim
machine sɛ bia kɔyɛ nsanka okay ana me amete ho a me am kwa mi nsanka so me kokɛ nyamsɛm sɛ ha no yɛ studio yɛ sɔ pani studio ana me preachie ti me am ho a na ma fa fidie no so on sɛ mesha no yɛ won ketenkete e channel de no kroko wakama ɛno ka taxi ko timi de guram kama enye nyaa sɛ kyenkyena caravan ɛne speakers wo jira short one bi boom kasa pa no nya na stand ya ka ho generator no portable one bi ho entwi petro ɛde bi na me master mu use no wanya microphone correct sina jamu ni bi de mienu pɛ no wo de atoso wo de extension board aka ho nya no ani ɛno ano set stand yi black here ya de bible tusu bi si woni na teaching si froa akra be giom nya shanketwa oh nse ho ba na mebo be ye difo be ye jeme so amen enti abra woyene te sansam no ere bai na de suma ma okọ Yoham nchen se David Swama okọ Yoham nchen se 18 euro emra me nchen oh Yoham na ye soldier for pani ami commander ana commander ne se ma hitini yuria emra efie sisi a ana ampa abrantia no so eba ye ko ebreniti Yoham suma euro ba David nchen enti abrantia no ba David nchen euro duru ne nchen no oduru ne nchen bisa no se de Yoham ne dom no tie se de esa no tie hallelujah amen o ma bi odifiri obeyira na dwen ase o danda na dwen obeyira na dwen na ko eser mu te sei na ko sei o ya azeze no nkunim no zeze no ye di awi ana se ye lusu esa no ko sei mrantia na wo ma hoode no eye ebi apra oboa Johnson toda obi timi ba wo nche no be din komo bi be kazaza o de agenda na nam odi ka wi awadwen wie anza ne o de owo waka ebi na si edin trom wo wono wapa heda ewi a oba na dwen wie anza na wo de die ntie mission no ntia me mission wo de tato ai nti ema bi won mo mani ate opo yi wa bo ho a o hia ofofora no wasra cheo achiro na wa cheo ho a obonze onini jirejira ho no ma bia utonsuo na obo patua kama otua kama ai bia ugina store bi anim bia se bia mpa abofu ani ade na drink bi wo bra ho metua afi no ni sister ni wo ye paawo na so wa hye nzo wuzu na no achia no kikiri wa pompa aba no abobo ene eje obehwe no 50 Ghana bia 20 wo hon ma bunwa na bossa shoes bi na su a package ni kama no de abrel odifo ni ejiwe sofo jiwe evangelist ene ejiwe ya na odi ayi o hihye adwuma no ai so man direct na gaza yakoba obi ni obi crash we crash pa miti media no so me preach za no enya za gedo obo oza kai abrantie pa zero city na ka minya na pa enya za gedo eya dwuma ma hyehyɛ ai the same thing emema bin dwuma mu dia no oba power o man direct abeke kan wadwan agere sister out area ha o ye nice ho dwo pese da ko mesra wa sore o hyaase enu akaza na obo pa de bible no ai the bible betu fu sesi a ya hwe ho ye nya basa nyame pa hote di o ya ta ye mpa abo se ahohomone wo ho na ya hwe ho ye mfafa namfo mema no mo nye nti saa woba wo jefo fra se ne ni ate eto oba yo se han bofo ti se obia wonu ni se o ye Kristoni o yes oba no ewiase nya sa kire ne se wo oba smes wo ye Angela ye Kristoni okay oferi nya so wa monitor wache wa monitor Angela area wache oni se Angela kwasor kama ne dress ye neat very decent wo pe ko mi so koguram abreki girl no to oba onu so ba no te se onu so ye Kristoni mapa ezuko street ni so an empravo dog
Killer on the streets. Oye killer on the street. Nyasa nketwa. Nekuma. Ye battery na wo. Battery na wo. Tedum. Extension board. Edda. Ayi Elia. Ayi on sack no. Sack no. Elia de no. Extension board bi dem Fabra sisi a. Anya za ebeduma ma TikTok ni ndimi dwa bi. So dem ubie ma white. Ma honya ha. So o ha me a evangelist Ojewre ni yegusu a ebo nyame asem no dawuro God bless you. Nyame adomo a ochina ene mpaabo no baso. Mpaabo no baso china enti sere egusu a yebo ho dawuro no. Ochina no pa nonson na mpaabo no yegusu a yeto aso. Beto mpaabo no so a na yedi akowie no nsia na nadwo no nso kwesera nadwo china nadwo asai ato aso. Abompaya man anadwumuni nyina adiliva yeho ama nsopa bone yededa yeso wa busuam no afiri ho kwasiada yebempa abo no dware bempa abo ebenada yebempa abo okuara mpa abo no bebaso ebesa aya kwankire ede ama yeho yawo de bempa abo ifiara no bempa abo fiara nadwo na ya yempa abo twato ede akwankire agwakwam ama bibia aye kama enye wei white one bi egum we dey be dey aprogo dabi fa bra be progo me ano no enye wei akatu pen eye extension we ni bi extension we ni bi adem ko fa bra we dey entime ko bra yanka kakra bi na yam fancy phone de o charge na isi ana say machine na say machine no etinya me ma ye to aso kakra bi na ya pon nyagopo enjua ti asemni to ba on chen ya na dasa woni betie no na ono wada onya wia no ano no obreki no o pere kura hunu edin a ode be pe wo no enye se din na ode nam ni se din no kra da bi unti na opedi bi ato no ho so head up a Christian name bi kama bi so brother Christian quite smart well smart oh your friend say also but your friend brother Christian fa ai hey anso so edin a ekita no onu so obope obepam no asomasi ti asemni enti ede na se to aso ba na yuru aduru nche no o se yuru aduru nche no David bisa no se de you have ne edom no tie se de esa no tie obisa no kwan se de nyoma esa no se de tie na David ka che yuru ase na o ka che yuru ase ko ofie ko horo na ho ko fie na ko horo na ho na yuru fie ohene no fie koi na ofiri okoi na de ohene no eyade afiri ni na ode ohene no ayade afiri di nachi hallelujah amen enti yuru a ekoi meboa na yuru ekoi okoi ana ode ohene ayeyede fi di nachi enti ohene ayeyede no na nya gwada asemu soja ni firi esemu aba na okofia akohwe ne yere a enyema ya header package
a wodi hura fie a woyiri huna na ne bagye ana David boapa esese ni nyina bi na ode ma Uria se onfa nko fie because oka esere mo asem nyina kire David na David so oh ese na ese okon no kura yedi nkuruma wie oh ya wie oh ene Uria ha ho kura oh ha ho me kura na se okon na me pese me hunu de ekoso tina me to nsa se wo bra mimi ntimi ma kan se sojani no pemo na nkasa ma jona eja sesa obana me bisa mu nsem yenti sesa na te de ani yedi nkunuma wie enti ene ha won san konde ti kofie na okura woyere kura hu wache na no mihia na bonte se no wosi nante no tim se wafew ko hena nim na ono so na wura ncheche ntia china na makoja akwai na odi adwen sa no eto nitirim se wo boa ka be ma ni nkofie to kwa se du hu na yira cha ne de asemisi oba hu be ma ne ko don nya mema nyina praise God amen be ma hu oba na ho sore de akono bo ne diumu oh yo mema bisa o hu oba na no sore titi ne wo mo nware ye no yufuru otrakem na obi wo kra kanwa oba wo kanwa na ne ba bia peja na ne ho aye ni yi unyamba abo we dey so dem unyamba abo so dem ya wa warfo nbo so a wo so za oba warfo bema warfo bi za na wo so de o wa yiri nyina chikura no trakem na so oba foforo bi wo kanwa semesi na adwebone abanitrim siafa so eno na kare tim di ni twam baby obesie no se junction so no obesia na ne beti no wonua mu we enyama oben enyama na for mo eno ti na me se ya mpaabo ne be how bra ne mo mpae ma kwasem jeme so amen mama nyago bo sha obeto azo na 10 abone enko dada ya wa asembo po enti ebra yuri akoe no bible say wa nkoda ni fie okoda ohini main gate no anope diade ache yaro ano bebo David amane ese soja ni no anko fie o gate na no ho anu odai yuri anko fie na se fidie na mesum ye no right amfa bible say ade ache yaro ano oma yuri aba ne nchai oba ne nchai no obi say adan na no mi jawo kwase kofie na wango ade asem na yuri akan na yuri akoda o hifie plan no oni ni ruwa ne nko nyina no wasane anko ne fie no ka che David say yuri answer na anko fie o na David ka che yuri say eye enye ekwan na wo free bae adan ti na wonsane nko fie na yuri ka che David say adaka no ni Israel ni Juda tete asesimu na miwura Yohab ne miwura nkwa abobo eshaban wurem tielio ana yuria eyi ano se odefo odama adaka na pomadaka no wonsraban Yohab eni asoja fo mpanifo nyina so gusam abobo etetetem tim abo pampim ko ede ma o man Israel ni yesoja ni mini mra no na maba fie a men konko jojo me ho me ne me yere nkonkoda enjoy na se na no basa akura me difia ka me nkrofo nti san ensemhu we de minni hallelujah amen mo yam baba ma kire nsraba no na obi nso awie no no na ko enjoy ai san ba na mo ye no nso abeginem we bo kru dwumani o ukra boso yamana homa kama yesi ye mpabo 3 days ye mpabo 7 days so dia se obete ne ho ena nyame tumi aka ne ho no otimi abewura mpabo na nyame afa ne so ye biribi no no da na yere to we so dia se ye hyiamu a hu bia ntimi nya dwuma akose ne ho so ukonyame ni mu a esese wo yere won na utimi ye korongorong ai wisa kurunku yere mu no ani ahotie ye mu no wote ho a eno ya ahotie so wura mpabo mo se wote ho sa ne ma no kwa no so yes enko yere ho
oba ene okunu na eya hote wo de sa konyamie nimu a emma ube nyankopon yie na umpa bono so contentem umuyi du udimi se hunkunkuna bamu zoti azie bedodo na ntimi dodo no a ntumi zoti azie bewi azie na wakose ne ho sofo bi kura ebe kwa asore a kwesera no pan kwa jese wono oba danza anopa no ko ya so mi ko mi say last mi ko preach wo Central Market Fume Center mi preach years of mami bi was sofo evangelist asema wo kan dia mi kunu jumo didi mi anu no kwesera no pa mi kunu e ko ma message e wa asore kwesera no panwa no papa no a ebu okura no madware wi a me hya asore atade akọ ene na kutuka akọ wose ade na adedere me abeta me ntibra so fun ai abe adedere me honwa pyro owi a oba no nkudware no ape davi onware bi no ape tissue no de apepa niema na be ma no so apepa niema ope tawra no de apepa niema na o makutuka we mo nza asore o nza asore so for ketua bia ono so ate asore obayre no abom pa ma nyame ama na timi aware no ono so ntimi oba de ono ne beda sisia ye wo Ghana asofo bi ne soro bibiri wo hono mo a o matete asore o mo nware ya dwaman kwa dwaman bebo ni sisia we asofo na otesa onkonkuru ntia aso de mo wan kasa ho agufi yes ho agufi enti abrantia no wan godafi oda ohina boboa no di David bisa no ana o kan mu nsem nyina enti ebire bi soe ebire ninti nti ade a chie no na David si no fidie na msum feso an ehwai mese sum foforo ana ma abrantia ne nsannom ye no ayo se wo de tra nche enenso o kina me mo akọ no ma ni didie no ma na we nsa boroye David adwen ehunu se nipa bora na dwama ya ba nipa bora na ne wure fi niema bi enti wo baye niema ensem fata ti David de nsa ehya abrantia ne se nko we nsa mo no nya kwa nkofie ne yere nko ye de ompezo omoye abrantia ne we nsa boroye no wantimi kura nante nyame na ye ne za no sa da aboboa no ma ade cheye ti ade cheye no wo se Uria nkofie nti lasina eza so ye ne se ene o se wo tworo krata ere sha abrantia ne nsem no no ade ko no kukunu ti Bible se David tworo krata na krata no mu nsem ni o se wo kwa krata no fa hye osahene ye kana say osahene nya fa say Yoab ensa ne saka krata no a onfa nko gine ba bi ehorden atamfo akese no wo omontwo se omonsam firi wachi na wata atamfo no nku krata no nsem tuire akoya no de letter no ko hye Yoab ensa onde onim de wom okenka mu nsem na no se we se na aka se de minim ensem kura ko fie onu odefo ko kan ye se kura wa ko je tatra ma ho o se ko e kura o se odefo se kunu nyina me sei Yoab nyina o ma ye nkokora me na mitimi kokon no akwa ba ko ye se nyam mi anka pamada kan ko tam ko do odefo me de se re mi ho sia ye din asere me ko no enya senketo a nti se de adwuma no me ye pa nti e bia na okodwa nanum ana odefo abana baso ne ba bia ho den mfa nko gina no no ntimi nkunkum atamfo ne ntem nti Yoab ampamu asam enti krata no nsam no a ana ogina so no pia Uria ekohye ba bia ho den odofo o hweme obi betimi de asem bia abekiraw eya hwehwem bi wate hwehwem bi ebia na ntwato so ebia na asem fa ye de asem na ehye obi kwa hwehwem pemu no kuro bi hu anza na ba bibia waye jeme so amen amen ampa ye kokum Uria
moabfoɔ ne hitifoɔ no de krantɛ ekum Uria ɛna Uria wuye verse no wadu no bra baabi a ne tako yi na tan ne nka ne mfansi abrɛkɔ chapter 12 ana 11 aha ɔsɛ David ka Nathan ka David anim na ɔbɔfoɔ no sim yatra hɔ kan chapter 12 okay Nathan ka David wɔ na mepɛ kɔ ne ɛbɛkɔ Nathan ma no kɔ David nkyɛn enti nana akɔyɛ abrempɔyie ɔyɛ abranteɛ no yie kama ɔte hɔ wɔyɛ ya no ɔkɔfa Uria ayere no ɛbɛware no na ɔno ɔbaa no te asomdwem ti dako ɛna Onyankopɔn soma Nathan na ɔkɔɔ ne nkyɛn ɔkɔɛ na ɔsɛ ɔdɛfoɔ meka asɛm bi akyerɛ kɔ na ɔbaa ne nkyɛn bɛka kyɛ ne sɛ mɛmɛ baanu bi tena kuro ɛmɛma baanu bi tena kuro bi baako yɛdefoɔ baako yɛ ohiani yes ɔdefoɔ no wɔ nnwan ne nyantwie bebree na ohiani no deɛ oni hwee sɛ odwammere ketewa baako odwammere yɛ baako pɛ ɔkɔtɔɔ no ɔde no bupɛ baako pɛ na ɔyɛ no ɔne no maa no na ɔne no ne mabu ɔne no bɔ mu nyini ɔnom ne kuruwa no ɔda no kukum yes ɔde no buprɛko bi ɔde no buprɛko pɛ na ɔnom ne kuruwa no matera hɔ maka hɔ ama na ɔhɔ bi ba defoɔ no nkyɛn no wampɛ sɛ ɔde ne nwan no nantwie no bi yɛ akwantini a ɔbɛsoa no nti hɔhoɔ bi ba sikani ne nkyɛn wampɛ sɛ wɔde ne nwan ne nantwie adɔre bi mpo yɛ ɛsom hɔhoɔ no na mmom tu anamɔ kɔfa ahiani ne dwae ɛna osiesie no ma hɔhoɔ no David bufu pii na Nathan koraa no ansi ɛna ne bufu yɛ no ɔsɛ saa bɛma na ɔyɛ saa dɛm ɛdɛ ɔka kyerɛ Nathan sɛ sɛ Awurade te aseɛ ɔbɛrima a ɔyɛ saa deɛ wei no ɔyɛ deɛ bɛyɛ hallelujah ɔno ankasa ɛtu na mena ebinom tete bɔne so ɛgyegye nkurɔfoɔ kwa ɛti na nam Yesu Kristo sɛ wampuna ɛwo w'ani ase no yɛwodi ansa na wode ka kɔyi obi deɛ yɛ onipa bi wɔ no a ɔsɔre na ɔkasa saa te sɛ deɛ mfonsuo ne no ɔkasa saa te sɛ deɛ ɔyɛ bɔfoɔ ɔkasa saa te sɛ deɛ ɔne ɔkɔ heavy ɔkasa saa te sɛ deɛ mistake bi ani ne fie wɔn mom tete media no so yes asɔre fie koraa obi wɔ koraa sɛ ɔhaw bi nanso bi ba obi ho wɔ asɔre fie anaa abusua mu a de wo bɛsi asɔre agyina keka n'adwene basa no asɛ ɔno bɔne ni no ɛnso wobɛkɔmbɛkɔ na ɔno deɛ wɔyi no sum ase no ɛkyɛn deɛ ne deɛ pie wɔma ɛte sɛ nyina nsakra ɔma adwen ɛfiri sɛ Onyankopɔn onim deɛ obiaa yɔ bɔne so akatua nti David akɔdi bɔne ɔfa obɛyere asa atwerɛ krataa ɛde ama obi akɔwu wɔ nkra ntem na onim sɛ wɔdi bɔne no asie obiaa huni sɛ ne Nyankopɔn ahu ɛna ɔnam Nathan so ɛbɛyi ne ntae ewiase sɛ wodi bɔne bi na wonka ne nyamefo obi so bɛka kyerɛ wagye tom ɛnama ne bebree dodoɔ no akora ntimi nkɔgyiri mpa abɔ no mekɔ a mebɔne wobɛhu no ka kyerɛ me ɛne sɛ wopɛ sɛ owu bɔnem wobɛhu aka kyerɛ ɛne sɛ wopɛ sɛ owu bɔnem ana meboa yes ɛti ɔrɔfoɔ ɛberɛ no nti yɛwo dwumadeɛ bebree di anim woka ntoa so a David ka saa kasa no pɛ ana Nathan sɛ nana ɛnyɛ obia wo ɛyɛ wo a afei ɔdɛfoɔ yam de ne pram ade maayɛ dai ɔsɛ obitwa nturo maayɛ dai odifoɔ nane deɛ wampa nane deɛ woka sei maayɛ dai sɛ metio menyɛ bɔne biaa anaa deɛ no wate afa no ɔsɛ hɛ wodi bɔne ɔkum nipa hiti ne Uria na yere wo ne na da wowieyɛ no wasae ade nkrantɛ so ɔte aseɛ aku no ana wafa na yere ɛdena yɛ wo yere ɛnyɛ wo na mesra wo Israel so hene ana megye ayi yɛka no sɛ sɛ agyapadeɛ ne ne yerenom nyinaa ɛde ma wɔ wowura fie nyinaa mu agyapadeɛ ne yerenom nyinaa mede ama wo ɛsɔ a ka kyerɛ me na nka memfa bi nka ho ara na wayɛ m'anim bɔne na wabu m'anim tia na wayɛ mmuyɔdeɛ wei bɔne a wayɛ mɛma wɔ bi nso de bi adiw
wo deɛ woyɛ no hintayem na wo deɛ no deɛ mɛyɛ no israelfoɔ nyinaa nim awia ketee ama nipa nyinaa hu deɛ wayɛ no ɛso akatua ɔrɔfoɔ woka ntoa so ampa a ɔno ankasa ne ba Absalom no ankasa ne ba ɛsɔre awia ketee na ne yere ɛnom na ɔno ɔmo deda saa awia sɛdeɛ nkɔmhyɛ ne ba the same thing ɛne siyɛ tɛne nyankopɔn ka the same thing ɛne siyɛ wobɛtumi akɔbɔ mpaeɛ ɛwɔ bɔne bi ho nyame ne bɛkyɛw bɛre ho akatua deɛ wobɛnya ɛho susuaso no bɛnya wobɛtumi wia adeɛ saa ɔbɛsakra ba kristo wɔn nso de adeɛ toa ne obi abɛfa saa na teɛ you do me I do you nti bɔne so wakatua papayɛ so wakatua na ɛna nadwo deɛ kakra meka kyɛ nyame ma nyina ne sɛ hwɛ papa no sua sɛ de pɔro kan no wɔn nhwɛ papa nsua ɛnhwɛ bɔne nsua bisɛ Roman chapter 6:23 sɛ bɔne akatua yɛ owuo ti asɛm no yi onyankopɔn adom akyɛ deɛ ɛdeɛ bɛyɛ ɛda nkwa sɛ ɔte aseɛ nti nyame ma ne adɔfo nom ha na mede message no bɛsi kristo yɛ adom a ɔkyena nɔpa nɔnwɔtwe ɛkɔbɔ ne nɔnkoro soɔ 8 to 9 am hwɛ mɔ Kintom TV so mede nyame asɛm bɛfa hɔ ɛde ma Ghana man ɛde wiase nipa nyinaa Prophet Jacob Bechi the major prophet ɔno preach Lawson TV ɛne Lawson Radio 96.3 kɔhyɛra nɔpa ɔkyena nɔpa 6 to 7 ɔwɔ afidie no so ɛde nyame asɛm ɔfa hɔ ɛde ama ɛne ahwɛfoɔ nyinaa Facebook ne YouTube ne nyinaa yɛ adwuma ne channel no yɛ Prophet Jacob Bechi TV on Facebook, YouTube, TikTok. Meso me channel no yɛ Evangelist Ojewra TikTok and Facebook. YouTube ne Ojewra TV. Obetuma follow nyame asɛm kwa ne yɛka. Ɔkyena ɛna mpabɔ no yɛhyɛ aseɛ. Gega omini mpabɔ kɛsɛ yɛhyɛ aseɛ ɔkyena. Nonso na wɔ ha. Mamoda so ɔde mo ba be wura mpabɔ no. Na bibia kama. Kwasiada kyena ɛbɛ mpabɔ na nadwo ɛwɔ kyena deliverance. Kwasi adwara no pampabɔ hɔ ebrada no pɛbɛ mpabɔ okuara yɛ mpabɔ no pɔmpɔnso fa ho be wuram na direction ɛkɔ so fa ho be wuram na gibi de fa nkurumdie kofie ya ɔde bɛ mpabɔ efiara no pɛbɛ mpabɔ efiara nadwo ɛne yɛ hyɛ munu nkuma taade no na yɛde nwɔsra mu tumi no akɔyɛ atena akɔhimi franka enti mo obi mo aso wakɔ mpabɔ akyɛ otua na mo akyɛ berenini onyame pɛ so ɔgyew ɛntra fie fa number no na frɛ na je direction Kumasi Sokoma village baako pɛ bala janche wasɛm na meka nyago bonja obed bompa na yɛnkɔ so na sira da was say na nwume na makɔ aso David Usu do nsɛmpe yaba nteja obi oti asɛmi no ntim tina so pam betina komum no ntifa bɔne bra na so do be school to no do nti amen amen. All right, nti nyame mane adɔfo no yɛde besia na Kristo yɛ adom a ɔkyena no pa yes I anymore mapoma God richly bless you my own mother dodo ebe join ye fans nyina TikTok, Facebook, YouTube the fans nyina God richly bless you or Salvation our platform so and I woni share eche erade asem stay tuned God richly bless you bye bye.